ɛna no pay mo la isu nyina asema no pa bia me kansa ne ahye dwumade ase ane se adekyen ye japade sombu chen bibiare wo wiase enye ni pa bia na de ma ni pa bia so ntimi mfama na yenye bibia so mfa ho de rade peso otenase no otenase do besa de chino na de chino tu sorry na se o kan ti asefo ho a emphasize dan komo bia emphasize dan mafi na wasi no sika na woda wo bank accounts mu no there be yenye bibia mfa ho do besa de chino na de chino home ne nkwaso ni wa yenye bibiara so ni home na yentwika o yenidi inyisu mobile phone yenhye mpaboa yenhye atade yentukwan yenkasa tibra me won kwa e wo home ena mo bibiye ntimi so da sorry ya ade edi kan ne se bunkotudwe wate na eka asemba akopɛ Awurade meda wase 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 eno nko a ya da Awurade nyankopɔn ase yensua David na David obi a ɔwɔ nkae papa ɔwɔ nkae pa da biara da ontumi miana no Awurade aseda ho da bia na ɔkae na chi so na ɔkae ba bia ɔsɛ free ba ena die na dwumadi wi ya ama wo se bɔ modern sɛ da biara da obedi kan di osoro aduani is a divine food obedi kan di osoro aduani ansa na akudi honam fam aduani sɛ de honam fam aduani ɛwɔ nsunsuanso no sa na honam fam aduani so nsunsuanso so de wi hya wo ho a unim de ɛbɛyɛ sa de kyena wo mompae uni kan enye quiet time uni kan nye meditation emma team da se fa aduani dida emma team ade Awurade ye me nwanwa kora ne se ye call night eba na se me beda unim se eka 1 minute kra ebeka just 2 minutes to 1 minute ama nunsia na ba na ma da se dien kra na mani beti nti osofa saade ne hye wo ho se da biara da se wa ni sa osoro aduane wi na unkodi honam fam aduane unko ba bia na fa so tim se Awurade ono ne ade nyina ono ni ma ade nyina ono so na ade nyina ewo no Awurade nya kese wo abrabom Awurade nya kese wo difri no fibem na me gidi se ebesiwie ye mompae yene ja wo soro odin ho nte waheni mra ne openya wa asase so sɛ de ye wo soro ma ye ne daada aduane efa ye nakache sɛ de che wona wode yaka no efa ye nkonso hwem papa ye free boni mu na ona aheni ne ahoden ne animunyam eye ode ada amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Anopai Awurade ntine ni mu nkyerɛw na onyo kɛse minianom yeguso train na 2 ya brabo akwantu no yeguso na dabai na Africa no dabai so na obisi dabai sa afi 2020 ya afia minyini se nipa bia otiase rebe fisa afi wida na mi wo mo hinta sem bebiriba metumi ne wache
Awurade fam so ka bibiri kyerɛ me nsɔre ma no yegusu so a yɛ ka ho asɛm kyerɛ wo enne bibeyi asɛm bi ade bi afiri mu a ebemu woni da so last 3 weeks eno na me ka ho asɛm sorry last 2 weeks last week so me sa kan mesra wo sɛ ye wo kwan bi a enipa nyina na etu eno nti bo modern sɛ sa kontu no da bia obeboaboa ho memma saa ade ne nye hu ntɔ so da na matena se ye hu wie ase sɛ eno so ne ade nipa bia suro wie ase maka osebo nso de bɔnwom ɔse ye wo kwan bia nipa nyina na etu mini ye wo kwan bia nipa nyina na etu ye wo kwan bia enipa nyina na etu minia fa huma Yesu ye wo kwan bia enipa nyina na etu mini ye wo kwan bia enipa nyina na etu ye wo kwan bia enipa nyina na etu minia fa homa Yesu ye wo kwan bia enipa nyina na betu asase wi so obia including Yesu ebeye nipa kora no otu sa kwan ni bi obia na obetumi escape sa kwantu no enu titie memma sa kwantu ni nya odadwene enra na yera hopa yabofra ba kwa wafrim e baba ko owo UK ono so frɛ ne ma me afrim kyese afiwe nipa ewu ankasa na tie mama be kasa hinta sem wi a kyerɛ pa sɛ ade ehu wiase pa ba ko a ehu enye ewu nka ho ade pa nipa wo sɛ esuro pa wo wiase enye ewu nka ho nanso na obia suro wu ade ehu mu obia eyewu anopeya ya sorry empempem na ebekɔ na memfa woni ntu bibia so hwɛ Awurade sɛ wonim Awurade na Awurade afa ekwan abefa so akɔ no enka Awurade ehu onwene ho kra efi sɛ ekwan bia obefa so owu bia no eyewu wawu sɛ unyi ni ba berewa na ewu a wawu sɛ gyahyew na ewu a wawu sɛ kaade wo ho na ewu a wawu uto nsuo na ewu a wawu uyare na ewu a wawu usa na ewu a wawu ekwan bia befa so wawu bia no enhyɛ dan yin Awurade saa efi sɛ woyɛ dan a etwa sɛ eba ɛna ɛno ne kwan befa so de afira asase wi so wangu a untumi nkɔ soro ahenim untumi nkɔ bonsam gem ɛyɛ nipa asɛde a ɛwɔ sɛ no nanka wo ba no asase de educate no obi antumi escape nti wɔsɛ David bɛka sɛ obi wa hoɔden pintin nti susuma wa adwene nkɔ so sɛ menyare misua ana sɛ mebrɛ nso enka bi da me ka sɛ ebetumi aba sɛ ɔkyina mo nteme nka biom na ebia mebrɛ aso na ne nyina so Awurade nim enu nti na wɔkyerɛ ade a yensuro wankyerɛ sɛ yensuro owu nya ade a wɔsɛ yensuro enu nti ɔsɛ endɔw maame enkyɛn wɔ no endɔw papa enkyɛn wɔ no endɔw kunu enkyɛn wɔ no enɔw adwuma enkyɛn wɔ no onim de nti a ɔka asa onim sɛ saa nneɛma ne nyinaa ni hɔ daa memfa ɔwrɛ ene wakoma ne wani nto saa nneɛma no so onim de nti a ɔka asa ansɛm no ɛkyerɛ yɛ efi sɛ omu betumi akɔ at any time omu betumi a disappear at any time in your life
nanso saa de we ne nipa nyina de aye nyame nipa nyina do mani asiso obi esoro obi adwene na koma wo so ewu bacho why na so betumi atena asase so na obeyi ne kra afuru wuom so no de ongu dabi oboa enti fa asem we tu tirim na dwene ho se owu de me ye dan a me ka ho meko na me bre no dabai eno ni asem a o so odwene ho ba se misuro wuo de yifuru tirim me nsuro wuo ema wuo hu nyonwa me Awurade nyon ho nyonwa na esuro Awurade eno ni ade titura esombo pa ifise enipa eko anopa awia anwumre ye beko sa line o ye den o de beso enti se wo bibi wa asase wesu a di nti awo ne se o de ka ho amawiase ne ma na doso na enya wo dia Mary ne Martha Yesu ka asem bi kire wo mo aya metadi principal o ka kire ne se Yesu firi kwan so aba ena Martha eye aduane ama no ena Mary suti Nyankopon asem Martha be complain se papa ma Mary meboa me na menye bibi mre wuni asem a Yesu yusu where do yusu ma ne se Martha o hawo ho oni ma pii mu nenso saa ne ma ne nyina mfaso ni so ba ade a wankasa ade mienu wankasa ade miensa wase ade a eye na onua na yi no na obia ntumi nyimfiri ni nsem ade a eye ba ko pe eno na onua na yi no ade a eye na onua na yi no enti ogira hodi no papa ko peso kire me se komo de o me ko pe aduane abre wa amodi a ka kire me se me ha me ho na ade a eye na menua na yi no obi ntumi nje mfiri ne nsem mama ena ade a eye ba ko pe o eye Kristo Yesu akontu no me komedie obe ko de se de nra ye ka kire se eti se prison akontu no sa na wi asete kwan ye fa so bae ene kwan ye be fa so wako enem woni so kire Awurade ba bia abrabọ no wakọ akoduru bibia ni wo susubere ho de wo ye bia oboa sa wo bre so a untumi nye bibia mfansia no bibia no betuma ye de astopo ebra wo bra so ebra ye ka say anopai aka 1 minute obi bra so obekọ obeti na busua akoma aka obi 2 minute enti no enya wa adwene se we de da bi memfa wu nsusu no David ekwaye disia enipa bia fa so afifirim pa no o se nipa di sua de betumi akọ oso betumi akọ akontu a obia betubi sofo betubi asoreba betubi amroba betubi obia o se nipa nyina na o se etusa akwan no asetena we mo ayeba mu ni de mama ete se de ye movie bi o na ya besere ka ede ye ya besere obi fie ni ede ye yakoje obi atade ni ede ye yakosere ahimfie bi ni ede ye sana sa abrabo we tie nti de owo bi ani hwe ye ode a mobile phone na nyame dia mekuta bi keke breso ani magye mu ato ofi se eno a me bai frame no se da unim se ade a ye ma wreho no se ma frɛ me papa me ma me saa me ma me ntumi mpeke call no na ontwa da bi so mapeki call ni biem okọ ontwa da bi mapeki call ni biem efie no yayi na firim ene ya de ne ko se ba bia ompe na de ne ferifo bia se wo ye ni yamuba so ye den anko nam kra bianka emma ni tim so obese ne pe na ontim so nse ne pe no anopai saa nipa no na ekohwe na deja so na ode apaso atwa ne pieto afiri na sene na wape dabre amano enso nenka o mpa kama bia pilo se atwa ho ahia net atwa ho ahia Awurade anka ne bra wo pe ene odeda
or blanket papa bia or the katano na air condition bi ebo what to task papa bia or the idea say goose or the 90 so anopa and so sa no pay the nakoto form team aya dia paso na atwa ne pito na deja eda ne ferifu bi anim eda ne babi anim eda na akora bi anim aya be jojo no na ya dane no ato na twene baabi we are say abrabo sister mo ni nshare ade so the mobile phone no yemfa nkomo kire hoda da bi tafo hini wuyi no ato highlander foforo omude ne komo kire no na ya de ohini mu a de na to boot e ba cho boot car boot die ne digo enema ne ya digo ohini na dane niema enso car ne ono ane dia e ba ba de da wo wa ofi a osi ye no ya ka se wo che wo bon dodo ade ne ya che ekobo nundu momye mfa nko ye mmo wudi ni mpo bi mu ye be fra wade ana body ne ya che ebre ekoye pentema be ya yi momye mfa nko na wa ofi na unim ba bi afa so nya sika na ye pia wa firim se wo ya bon wo ya che na ye wo wetiko na ye jawo mu akọ sister na nyanyansa akoma na no pay nyanyansa akoma membre omoja nimpe ahonyade nyanyansa akoma me wure mfie Awurade memme Awurade ni abrabọ n'achi mani ni abrabọ n'anim na memo wakoma ntu owo hu da mensuro da biara da so ani sie Awurade so a opentem so befra asase so yegusu okọ ye kọ ena obi kọ ochino bekọ adechie menu mienu hwan na eto aso ye den so a ye bekọ ena obi nya akada ena obi nyina court entwemanson da nya akomapa do Awurade unyankopon edo ni ase wo ho. I love you all. Awurade ma munyansa akoma na o ma montobo ase otwen amonkoso a ema moni nsie Awurade so efise ono ene ejapade esombo a obi ntumi nyimfiri yensem na minhyira mo.